no emfa ema priority insurance beboa emensiachi baby a wo hia obrabo mu onsa atwumi aka lufa tablet ne suspension eye malaria drabusua mu nyina no nom emfantu malaria no assess na promotion ekoso e prestige electronics kwai na kwadwe nneoma wotobie ni achi obi so e de account Isaac Paint Enterprise paint mu akuku dam na so yenkwa na onsa ebeka bie abi na so beboa mo sika sam tutu nyina no agina brane eno nti ko na ne wono enkwadwetwe enkomo Twins Powers enter for to me eye adwuma papa wa hye ho eno nti fa ho nyina kwadan won na won so ano emfa emansanso na Entrance University College of Health and Science admission no ekoso odofo ba bia wo bia no so person ode ntitie e onuframu dia no akofa nkrata akosua de Scan City Laboratorium beboa ma we no ye fe we de mo no mokwa nti se ne ode tie bia no kode kosiesie no esanse eno na ene nkrofo de gi ade edu se herbal product was madansie nie kwai kodunum no ebi nanso di adansie esanse adansie die no na ekoso Alhaji City base woni yade nyina da woni ho ha nyina fa beda no no anso ano prekope emfa emma Master Joe e we new air bo adwuma eno nti waso air condition no conduit ni ne keka ho nyina enti mo adwuma yie no to nsafe no mesese emfa ma onyuma kwei afoforo bi ka na wiei wonom eso yen asene asomfo ye gibre na kase nchiremu ye de abramo eyeme nana amaboachewa bidi minuaba the finance minister AFIA AKYEA BRODUA aka Midibewom Ajinkwa FM Ajinkwa FM yebejimu nkwa Arafuo yeju nkwanti na yede wo Kumawu abato empesoa no so na eye ntemu aba nrada won mo kwakwato ye wie ye nam so ema owura ns anim edi nim na ni din na je na baba ebo no ho abra ema ne fa nkunim di abotire ne ebo ni ti no enam so mamampani na na adoda nkwa akufu ado wode tiri nkwansem ede abra NPP amanyokuo na wo wie ye wode so NDC fo so sa amanyokuo titiru mienu wonom aboa pa ma somdua ba abato na ekoso ni mu afei eye woni agina asakwanta nkro kwa akuduafo ni mienu pani ne ketwa no wo so ye de ombetumi bia wa bone nsam ade ama maami je mensa a wono na da electoral commission ano an wo chese commission no so akonkodene ama wonom di ni animonyam a wo mo so abo ho ban na wo bra no obu nkonta no wo kire the Emira NS animunya ye 15,264 votes and rather no was say crack no so wa bona ba so pa won kodene a wokon ye adwumaso a wo boy ye ane de oye ye bia ana afa ni nuanom ne mfafo a woni omugina ye wo mo so obi abo no homoden enya de wo se wonya wo gina we so de saati kwansam ne bia Kumawu ade hye se wo mo so kwaye de wo so wo mo ye na wo mo hwe ye ma fan yo pepepe yo etimi ede de pe mrahye bedwani se wonko no nkosi won manam e wo mrahye bedwafie na wono de abasobode no enipakuo mienu pa wo mai se ye kwato aba na saafo ikeka wo mo ho a etimi de pinche ba ye NDC NPP and what they say wo bakwaso abo mo ho ba ye de wo mo adanse ase wono ma ya de na de omo ye no so ese efata arofo ye to aso ne da so agira mo ewo abato ye enra ekoso ewo Kumawu ne hom na mrahye bedwani a wogira ma adehye a wono mo no ton abato mpehua so owura Samuel Okujeto ablakwa enra abato omanfo eko ye bie ye dika mamane se papa no na oye polling agent na nya sam ketoa ene so awura de tiri ho a wosi akonwa ho ehwe se bibia bekoso nkan no na eyade a obo adwuma pa na wakasa nisima woka no eyaban ene woko ede amano wo kire se mampani a wote adwaso se mampani wei se mampani bia da obeba wo hwe se obema na de hye eyetemamufo ahia de na hia de na bre kwa bre so no de osefata mpuntu obia da ye de bema no na embom won twentwen se by election besi ansa na akwakoyo esanse de yekoso Kumawu ni yegyina yehunu ye enkomodie ni kasa ne chesense bebre na akoso kire se Kumawu by election ase enhyira bi na abra wo mo esanse
empuntu nyuma akɔso hɔ nom enyuma bia na ɔmani na de ebeye mfie bebre ne ɔma prom nsanka nyina nom esam by election ti eyade a wɔnom ensa ɛka na owura kugyeto Black kwa ɔkasa ɛna wɔtwem sɛ wɔbɛdanse a na ɔdase anaso de tirin kwansam ɛkɔ de ama owura Ernest yaw anim ye NPP amnyoko ni dimu odi nkunim wɔse papa na yade sɛ nkunim dia kɔma no nanso enhyɛ da nyanwa ngwe sansa konwanom ɛyɛ NPP amnyoko ni dia dada na owura Akwasi amankwa wɔ no gyina mu ɛma NDC amnyoko no wɔno so safata basobɔ esansa wohwɛmu a Emma infiem pinu ni aduonu NDC amnyoko ni nyaye wo honobo wodi toto enra by election na course ehu a no matimi apegema komanim kakra enti wonom se fata abasobɔ owura Samuel Kudjeto Black kwa yentie no. I will say that so far it's been a very peaceful and a smooth exercise. There hasn't been much incident. We have 616 voters registered here, and out of the total number of registered voters we have recorded 253 so far, and all of them have been biometrically verified. There have been no incidents of impersonation. We are also keeping a close eye on the distribution of the ballot papers to ensure that there is one ballot paper to one voter, so that there will be no overvoting or no introduction of foreign material. That's also another matter I'm keeping an eagle eye on. So far, I would say that our colleague observers have been very supportive. We've been cooperating, we've been working together. The NPP agents are to my right, very dynamic young men, and then my colleague from the NDC, and then the more credible independent candidate. He has his agents here. The other independent candidate, there's no sign of him. We don't know where his agents are, and we are working together. Ebusiani eti owura Samuel Kudjeto Black kwa ya batu e course wanra no ye polling agent no ono de wasisa agent no koye no amende nyehwe hunu bi kane nanko onim sene se nioma sikro ba enra de wo hu ye ni de okosua ye ntina abo ne ye papa ama na manyosem a oye krampo no eno betimi ama na konkan e na bato ni nyina kwa wieye ode nsempoi etu edwa Arafo ye free sabat one some so ye munra IMF Metro International Monetary Fund na won maba mane dia todwa e kire Ghana ya kopa besia ya no den ya gagai ena bosia no kra ya dia je we na ekosia wowa collateral nsem no he ya sisia mo kire mu se eye besia beye se baako eye aduanan baako 41 Chinese loans wa Ghana ya je no enkrampumpuri mantem nkoa wadi billionum enkrade no no ye no honom a wonu nko adi 5 billion e wo bosia wodo a yakoboro ne China na no na emefo kire se ekwan a ebeye mfie pimu ne Ghana ye nam so bobosia no enhwani ena China no so akoyo man bi te se ewia signal wono ne oman obobosia pa na ye hwe nkura sabi mpraduasa wonu mo pom wo mu hu o masirima wo mu ni bi edie na wonu makeka wo hu obom besi a wo magye $35 billion na wo bu akonta no emu be so hama bu pen aduanan de na chese ni nyina ye kwaje free China enya Ghana nko ama ahodo bi na mprempre de Ghana na ye nam ho apaso IMF boy ye kwakwa aka kire se besi a ye kwaje ne China agye se China no wo paso wa kire ye se besi a ye agye no no so baba wura ye japadiem mo besi sa ye japade abonebo wababawura ya mineral resource ni mu na wabawura mu a minerals agane ya wonyame wahira ye woni emapi aburo ahanu na ta China babawura ma befa na mbosi akwaji nti a mini atena fie na wabu akonta no na se gane ya bobra anase ya mobra wonu wi a eye ye nyina mahoden ton mu eno nso so China so mo ba befa no nso so akwadi so na nye wojeje mu bresantini mu na se no ebre wo mu a na nyame nku ye ne a ebe ye mfie di ohwachi ansa na besia be Ghana de aba abeye ese wo bebo wura ye natural resources mu minerals no na wo bo wura ye ECG mu wo mu wi a no mo bo wura ye kokom kokoafo mo nkafro arofo wo mu so mo ba besesa ne mani nyina de abo wo mo bo na Ghana ye hwe ne yepini ho a ye be hu sampa AKWEA faso bobosia ne sabi mpraduasa nimdie bia anhya da na ho eti ye ko bobosia wie atua nsi ho na nsi ho na wosi atua ne ye ntimi antua na niema edikosi a wo pa besia no
enkrofo isi aba be sese ni nyina abo mo a enkro besi abra bona Ghana be say IMF ade sa ansemi ni kokobo ya ba se nche sa nya pade amaburuburu so aburo sa de etebia China ebe ba be fa edi so Tanzania ebi akoso wo honom omo airport make us say China fo afa bosia kro ya o na niema mbubo so ho na Ghana yenyi esika dodo na afri Ghana ye form ngo ye koko ye both side ECG ni nginom so mbaba awuram no mo be faje a na chese me no ya ho den awen wa bosia bodi etime de ba ya to aso na afia na bosia no mokobo a omo nka ekwan be fa so obo according to IMF for nsem mo de aba no omo se o kwaje bosia wa China ho a China nhyeda nkire o mu nsi ase se bosia no o default a ade ewe ni ade we na meye on de aduoni ma na se wo se ade ewe na mde se bosia no so anasa ade na wo akọbọ bosia di kosi awowa on kire mu nsi ase no ani aba ho so enti na modeka mu ntimi ntua yo mo wa akwanya sasa ne ma mabobo so betumi abefa we kura China na meka yo ne mum IMF ekwaje bosia mo na ano no wo mu na wi asisika sam ne bosia nyina do mabemto ma betu ye minerals ne China for befa de ne sa ahya ho na be ye resources omo no befa ono no be minister of health na hwesire ye obe minister obe wo nyame abo sa wo man achew sa niema wei what na ho no ma obi firi ne mem e ba be fa wa ade na di so a anyam ko a wo mo ukoko wo be fa o both sides so mo si yentimi antwia e ba fa chese yentimi ntwia he e kwan na da ade no ho na nya kwan kasi o wo on say IMF for so tena ho ye kwaji loan wie na afro mbabo ye sa amane we enti kwan na da ho no ye beje from ho de akotua o beje fra me na China bo se aka amade no mo beje China we na akotua afia nsura chiri mo betua ye betua nti omunya mefa ye japade omunya mefa wai ojidi enya ho mo amen ebusua ye to akase ne so ewo ensem foforo mum na ye ko amanyosem mu abio NPP wo so no kokroko amanyokuo no enenei wonum ebo manfo nyina ma ne ese twedi mpo nyankopon ya adoma edefie da de animi wonum ebie nomination mu bie nkratam de ato ho no mo na wono epese wotu franka edema NPP amnyokuo no efie mpinu ne aduonu enan ba ebeto no wo mo akwakofo mo nkrata na breso mato mo so aba enti ni padodo ayi wo mutie no ene abato ne kwawe ye wo bedi nkunim no na kyese wo wadi mampani na adodan kwagufo ado na ade na se ne nyina ye nim no meka se kwa MBB amnyokuo ni mabehwe na we nam ha we yiniti we se ha wodi nyina kyerese wo musefata so mbetu franka ede ama amanyokuo no na krata de nkrofo odi wondin ba ye bie eyowura Alan Kodjocha Martin sanso no manyamfo akoto afri ye din wo hanom ebi Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ede ba ye ena kwabna eje Japan sankofo nyina ne afoforo bi eka ho ayi wonum ti na ebi mo hodma na asagro no mu edie wo bogasa nim se wonum ensim ye kan kura ye bi enkrata matu wo behwe na obi aba be kasa enya de enkrata no kro befa enu ti na se beye na de yo ekoso ni we na me ko nyina da wonum bi enkrata mato se wa opese otu franka ma manyoko no edari dura ko na kofa enkrata na breso asanfa ko die hunu se susu empada wu gire mu akwa kopri tumi anase te asan na no na wo twem se eno chi no wo mo the timetable ya eno so no mra sebedwa konwa no so abato ye bekoso wo mo ede aba na wo se often constituency ye baabi a enye ho enye MPP amyoko na teso no wo no bedi kan aye ho ma abato no ansa na baabi a wo mo mra sebedwafo no wo no akwakoto ho ba ye ni nyina da wo no ede abanti MPP amyoko ni panifo e kyerɛ se date ahodo ye omudi agu akwan mu ni hya ahodo omudi agu akwan mu nyina da wona wani swade hunu se wo be pritumi bi no wo mu ni so pepe na abato no kwawie yi a de obo ne homoden ye obedi nkunim no wono anya konwa wo se fata atena so we ni nsem efiri mpanifo atena ye aba arafo na ye ka musem gusu tie hwe dumienu KASIEBO wo AGYENKWA 101.9 kasafidie so ye bohwi wo Kumawu anche na kato na brofiada wonu made akwanya ato so wo manfo nkofo mo form so ne de na Kumawu so aba course wo no wo wura kwabena owusu ansa wo se wonte ne ma biase aniema wonte ase nyina titi de tietiem se ye to aba ye frɛ bibi pink sheet se kwabasa court wasem kra ba no ne dance trodo a eya na wa abato no ho de ebedi ne nsam ane de EC returning officer na wa ne nkyɛn no
Wahwe and somewhere was figures about one de wenya ena. And the what papa no honomono, Nimi no a boy bra, and a nam so mo de baye semira and nim edin kunim. Na semi kind of was Nadia and Suat and Aquasonsio, and 2 bad was a make court. And him sounds a court dear here. Our Ghana, our Kumase, our crying, and our Kumawu, and was one day in a natural court. If you say easy for the book at her, 1 in the book at all. Na ye hwesi amade bofo sofo bakwa me frifa ye benya no na sa asemi hu no ba bia wadidi nkomo aduro ye ne bedi nkomo abisa ne ho nsem na nso so make us atenka media village ana wonum nyina ye adwuma ewom enti atenka tv wo de na gina homa no so ne bo nkomo owie e bekwa akofa na ba ye toa so wonsem fofrom ye toa so wonsem fofrom na ye kwa kopie mo ewo brim north abato mpehia na se mensin mu na ohina wo pankese eye na Dr. Boakye dakwaye otoso mienu na kire se sabrede wo de adesere etuposi adwumako nanim se omomode na ntentam so emomu mfa hu ane anhihye bi anya adwuma na mensin krachipani owo brim honmo no wo mo enkonkwoche no ni nyina ene se papai se galamse tuo ye ekoso hoduma wonum kokokokoko enwemu die no na nagidi ye pa se owura Raymond na nadamte wodi mo ntenteman wo se wodi kro so awo nyafoman ono nso ka ho abie na ohene buafu pa kire se ne ekoso ne hadwene esan se wo se galamse tuo yi wonu anka se nyese bia ene na obeka bio wotu ho na mon akọ DC na so ene na tutu ho nkomo pampi no ache se galamse ni se wonum nsase duomo wa ne wo nsase o mutisui enti wo mo hwe ne nyapade ne akra ye bo ban nanso DC ye fi kura ene se be na wotu ntam nie asase akasa de hye ho no bie e ma chese galamsam na worom akam wo se nipa nwotwe de etimi yi wo mo yesie wo mo e na afa afoforo aka nso de ye ntimi anyi wo muntinom ye kan anwere de gu worom so sie wo mu nyina ebom ntie ni nipa dodo kra e ka afam ho no bo arehusami esiye e wo kole tai ye no e wo brim north mensin ni mo wo poe mantem na chese hadwene ye enti sabrede won transe nyenhwe han ma de asie no ebi enkonkosi bio wonam so esre posti adwumako no IGP se omra na banka jipani ho no mo afei opani a wono so ene ye odi kro ewo nyafoman na ansasa sereku ene afoforo bi aka ho nyina da galamse no na nanim ye se wo mudi mu ntenteman no yanchichi wo mo na Dr. Boakye dakwa otoso mienu si ewo quality akote important mo hono ai nipa wo twe ahwe mo nkwan nipa a ese de subo epo no eye nana ansa sasraku of nyafumai odiko of nyafumai ana akote mpenifo pani kolesu ene na honorable DC Raymond Dante entimi kase onim se galamse koso mpono asase so ene se aban edom ko gina emre nanim ema mre no ye de ene mudi nipa wo hwe a o ma hwe o mo nkwan tenimanim ya mesre aban agencies police BNI for evidence amede bremu ni na say adwuma ne koso papa no task force ne kon osan ne wo koye meeting ewo koletawo bushio a wo shom kutupa say ono na ema mo kwan say mo nya den amo nya adwuma na me na nampo no ahene enya dia metimi ayede esi omo kwan eshom kutupa so mo nya adwuma no mo nya sika na wo do onware ye ontumi nware ti omo ni excuse bia se na ansasa cruise krom de no ho be chana so mo de ko gina mra na nanim na mra na ansasa ko edi ewo say ya de hye wo twe na o ma yede o ma hwere mo nkwan na busuafo no so timenya hostoso se krom hanom wo de mra hye wo say mra betinu yede ene wodi ebusuani eti ye eye nana Dr. Boakye dakwaye otoso mienu wono eye ohene ewo pankese wono anso ena ye mponu ahene ewo achimkotoku ena wo chese ni enti a DC aban anase mensin krachipani o hodom wo se enchino owura Raymond na nadamte ni nyina gya na no kasa ye achese okohye babunu no wokwaye mu ho baabi ehye omukutu pasa na musimuntu galamse adwuma be na mo beye ene sama nwale mabra bo beye se ya enti muntu na kasiem na munya sika na mfa bi nware ni bie sanse ede ne da korpe one day born one day die mo be ko nti ni kwansa mo tena sika kokko so DC ene ka chire youth no say na ekan illegal mining na ye bra wo Ghana ha no
adenti na was almost answer na go do ho no mo kire wo mo nwura mu ntu no mo fa mo bra DC na ka asem DC na aka aban kra chepe na aka na say DC ono anka se na no mutuo ene waka no na eno achi no na ebo nsamtrefo nso abaso e kire se nsamtrefo nso ayade da obonyumeku ahodo da bia da na ye ka ho nsam wo se to da wo mo ko ho no man nsamtrefo ko etime bro wo mo nso no mu wo mabam ya wonam so esese bombo adwumeku no emra no mebo mo sanse sampotam ho no abonefo e hye ho pa chese mu dibone a obi antim mo worom echem so na nansam no ye ntie ne nto aso ensentrofo amukọ no ye brave papa ye di task force ko ye kuta kan yensa ene ko fesi nipa ba 200 wo hono na mo ensentrofo mienu asemiense ena munya kukuduro ko na me ye da na sese o ma anya den motumi mo ho fa mo kwa because nipa na ho eni boni a mo fa mo mu mu wi mo mu cocaine awudi for criminals ena akwa kugu hono it a national security threat e call it hono ebusuani eti ye eye nana Dr. Boakye dakwa ya otosumienu afuo ye boma no ba se ye kwa ba be fa sofo ba kwa me fifa na Kumawu owura kwabena owusu ansa wo kire se pink sheet ya wono wo a resource wo so anam so ma is returning officer Paul AGYENKWA declare resource na ne de ne mfanti wo court no sofo ba aboye amane hello sofo ba ma hey AFIA mi jusu na ho ye AFIA nyame adom me ho ye Ghana ensuo tote na bi so nsuo ho AFIA ze Ghana ensuo to na ete a na nipa ni bi ko so nsuo hey AFIA na go nya sem tupra papa kwabena owusu anso se di asem eye ori akwabena owusu ansa na sem na bi AFIA no ana sem na mbi sei AFIA me da se no ankasa owo police center hobi omukoye no asori den isan se isi office de bi e wono AFIA shewure mu pa ntuno mpa onfu ho amakume ukuru a ebi ankidi etisi ya so mu ba asori den we wukuru ni ntuna ben the late bazua de bi na ofie na den hopa eti crazy asori den ma mu de ba yo no etese bibia konkari a no wura kwabena usu ansen ya wono ene twere edima eku a enhye abaya sie nanso omu pinya akonya ke abatu bia no independent candidate obepi mu no omu botayen se eku enkotai independent candidate ni achi na omu enhwe bi enfama no na ni titiri percent beti akwama the independent candidate obepi enye Kumawu die no kwani mu be bia abatu bekoso a independent candidate bekoso say national say by election omu na gina mu man no eti wono ana twede masaya eku na efem se Ghana First Coalition eti mu din eno mu hona mo ya ase na enra womo eguso equality resource no e wa sebe dem ho no wati hobi ye ka na wabo yes officer ka no no so abo no dia company free sheet eti edre ba se ni na ba wiye 75 police stations no e ba wiye no na isi ni kra no return officer no enya declare say elim na di nkunu eti ekwa ni hu se uwa uwu so anka sore adenya wo se nsan for mamra enya siaba eti hwe na hu se isi return officer AGYENKWA oba be declare say elim na di nkunu ba for boa AGYENKWA ono ne results no a odi be declare no elim me secretary AGYENKWA Ghana First Coalition uwura kwabena uwu so ansa the results enemy patient ikuta me no ene ne de no chali wo be bia emfa ntimi me de aha no ntimi ye basabasa bia chance dampare coalition center o ba ho ba ho bi bele ne man chen kwa cha ma mi an kasa so ba no kwa chante o IGP wa ya de no piafo wo bo ban pa chance abatu ba election we de ko din it wa ya de ti no ho bi nti owura owusu ansa ye se don't you have a bia women the bayan say wade ne no asem ebeto tentro for enu amaye ko kan bi ade amane se ono die basabasa na onye no enche se wo pene die ekoso no so yemu no de betwa ya ne se obetumi ade ne princess ni ne kuta no no akodan court the court nkebi ma no enti de isi be so ye bi betumi aye yemu oye wi a se de execution asen of the why enjoy kakra yes ne ya fe na sakonya no saa no so gidi se obetumi de akọ court ama bibia tuwasi enti no ensem a
before declaration no when they told and drop for you for back. If you buy and if you are ready, you go to it. Doing this for 40 years, you don't do anything for Ghana. You keep rolling, proof that things are not going well. You think you can suppress us? You can't. We won't agree. The pink sheets that I'm holding are not valid. There are errors in the pink sheet. By the law of Ghana, if there are errors in the pink sheet, the election itself is not a valid election. The votes on these were valid, and they were validly cast. And of course, there's a possibility. Wait. In 2020, this same candidate, this independent candidate, was leading with 11,000 votes. There was a power outage, and after that power outage, 5,000 votes mysteriously appeared and ruined his electoral chances. Now we have pink sheets that are invalid. Are we not going to investigate? AGYENKWA FM, yebejimukwa. AFIA, we and someone over Secretary Emma Ghana Press Coalition. But they are two as a for any Ansana or declare any. But here we say, we share margin on a demo. Independent, men NPP, any baby, but all the same, when you are in patient, you are more figures and Juvia. When ye people be as one chance and training be but for safe, confidentially, people to put on a pinch song, but the cocoa for you said, very clear, and any see. Now, Adia, Mamika, we and process before election, we know. It was a project, a pine year day. A cost of a if you are penny the shady, oh, then make me a car, sadly, if you have a pass, and I say free and come a declaration of by year. If this is Sabria, you are doing one bonnet, Yamano Casino, or you cook township, or you cook township, a crime of effort. Yeah, now Omungusoyan, and not yet. I can confirm to you, I can quite a listener say, one more if you go so more yet. But if the Kumawu, they came, I could see the sorrow and the Bodomasia, and Nim Kuman Casino. If you are quite a said in Nika and I said, we are set at Italian system, short sleeve, can it check? One more edge and Kumawu, and the Kwakusi and Quanta, or by the Bodomasi, and the Sorono, New San Quantano Crowd, and no Masako South here. I just free Bodomasi Kutia. At the top of the Masi Queen one Cassim, at the track Kunika crack, Echo Trab baby, and you, if you walk, Echo Pim baby, and La, police a year, and police station be walk. Omudu police station baby one and one and Trebim. I pay extra, and that's a clue one. Oba, Echo, Otas, what you need to Echo, about time swap. Shall find so, and a delay, Bazua, no, here, if you walk. AFIA, we fence one and no pay. And as that, you could see, and try to do about time so. AGYENKWA FM. Put you on so bad. Now we need everything to say the whole hospital, NPP, NDC. To be as one the chance, I will win at the Adeno. Sharp hospital, and some of the Mulani, and that is what to say. What is what is, I wouldn't say the whole book, no. About the two to work with your senior high school. AFIA, one more year as such, NPP office here, ABC to work with your senior high school, and 12 senior high school, and can do each office. And can be could do say, maybe a hospital, no one. I knew a senior high school no pay, or much so. I say, in Fidia, any casa, or the bath, or the year acquiring near dinner. Make me a confirm and the listen say, Casino, a big cop. If you didn't be caught, you mean to use the Enra, and I don't know one more quality results, and if you didn't be call you, send to say, I have my team, and I be a call you, and you mean to use and now say, as the middle because I do for you, Juma, and also your own money, and now say, one more breath because of election in tea, or more for you, my homie. It's a Joshua Construction Company Limited. Womana, and Yaman Shomonsa and Ra, let me say, or more from her, or more year rounds. It's asset now, many AGYENKWA chief for education community. AFIA will be any kind of so, Kumawu Queen, Miss of your kind. I could see the sorrow, Bodomasi, about time so, Kumawu Hospital, and not all Quack, Edia Court job on Swap. Tarquine so, for being what was swap. A penny 50 Yati.
Babesi Kumawu no even police station in Mokra no e wo kwan no pensa na wo du Kumawu kru na ngase mu no wo mo kwan no etuje ba kokra ni ho ntimi che e bi etu na bo echi na kro no se ya mo akwa taka se eye contract da ho dada no enye election nti no mo ye no e bia na election nti na bre nti na me ade na echi na kro no bi metimi abeto se so ma be wie ade metimi che but class ni nti dem die e dia so ake yo so for ba e bia no obufu wo na asa en wo mu kotobie sente sa dia asem wo ye be di akire o mo beto aba no ye ka che Kumawufo se eye ba election ntia na ebigidi ebi nyinni so mo na akoto hyebere we di amo mo ho eti ye beda se ye fa nkonko ha ne ye hwe se bere ko nanim ti samete wase yi a na che se ba bi ba ko pe ana ka asi wa ye adwuma di aka ni nyina won ma pon adwuma o mo kotofu wo bia sa na die enwa no oyuku ni wan ka che mo asa Ghana politics ye beda se so for Banyami Israel bia me da se yo arafo ye gina Kumawu nsemi so Ghana fo se mo homate etimu mamani na ho politician amanyoni woni bibi papa bia de ma wo AGYENKWA FM wo pe wo kokromoti tumi no e kire se yen ayeto abatumi wayemu e kire won because ene mo mu post enso yen hwe kokromoti so yie ye de 10 cedi ni 50 ni 100 cedis eton ye ni monyama ye wo ye de amanyoni no agye abetena ye kon so wahu ansa ne yemu bo results no kra no na cars ne nyina asu kwan no so waji wani so ya kwakwaje abo fo nkra to ye be do mbakwa ma no ne na afa adwato ndi aka ne mo adwenkyira aba ne ye de ne nyina ato am so ye da ase He wants. What's the wedding easy? Oh, you butu ankasa. Messi, Lufat na wajima where you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, where your hospital? Sister, where I imagine there. Few hours to my wedding. No, Monsieur Semu, whom I yeshepe. Linketa was a mikunia. My husband is sick. Hey, Jamo Tornado. No, but no, what's the water tested positive for malaria? No, not until one for ambulance. No one. Ambulance. It's not a bicycle. Hey, no, that's it from Kakabo. No, kick. Many wedding gonna me make up nina. Sometimes. That's right. Nearest pharmacy. Oh, one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No, ye na. Wanter. Mukuno china nenadi. A brantepa. No, kuniso. No, puna waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No, donna. Man, no, you don't know. Indeed, woman malaria and cold to them. AGYENKWA malaria drop test for malaria before treatment. FDA ashesa egede nkratoi ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyi jefo na namaji Hamedi sa no. Dr. Amagashi na me kamfo de amount. Ya de eya etunya de ote Hamaka sa no de Hamaka ye adwuma. Enu ne betu ya de na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri so ase beka cho se odenchama wu a. Ya nyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Dr. Amagashi wote Hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya de. Na fo miensa pe odi betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyem kro ulcer wode na fo miensa chinyenti ne kuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje Hamedi ode tro kunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi akira kwan no be sade amaw nsanom na anu ya mani krotwe risa me hne santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani kira doctor Magashi ho na kwakọpẹ yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabia me emfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sade agrada edwedwai eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. Betuase amagani Magashi a ene ehu amaga hoho fa wani kire macro kani police house nhwe ani mu pe ya ye adwuma di frijuada edikosi memeneta ya sha ase anopa no nwotwe a yepo anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544 580936 Dr. Amagasiana wa mami ho adwiri Follow
capsules ni syrup your multivitamin fofra ejema mo fani benina iron zinc copper folic acid vitamin B6 nutrient ashimuma folic broma oxygen na yetwiko yemuno eje dwuma yie na honam no so nya hode a ehwehwe folic syrup the beda malt ni ewowo ni jama mofra folic blood building nutrients so won ne pama benefo emiketufo ni obi a wayare na hotono FD ahwehwe surgery nkwatu mu ajatum seye Adafo ye mamwakwa abaside mobaje nkwa 101.9 katafidie subium na ye de amano nsem tew etwa moso Democratic Republic of Congo enrada wonomo ede eyekrata Command International Criminal Court ICC se wonhwe nanimanimu ya wonte Rwanda eye woman no so atwea ni sentiri se ye Rwanda Defense Force bia womu no ma yomu so womani so hye ana on mote ho ana eye M23 rebel group ana nipa mienu ato ase Congo eye na afo fam na niema omaye ne honom no enipa ne ajapade no wonom sei no wanya de asie di nkanie afra se na sa pinche we che so na wonom bo eye ICC amane eye yesa ase ato aso biom etimpanifo amfa womo na ya nsi fom a edo ha beba pa when am so man prempre wor mu kiremu a aye kwa adua wodo ne nsam na ekoso ani nipa wo ho aka adwam wo saade ne hunti aye ade a empanifo de wonum na yesi fom a animani mu ya na ne titium aye to select M23 rebel group a wonum kire se ekwan wo fa so ama Congo apoye fam awo ayo banimbu so na etoso beye se aduonum ni wo mfie mpinu ani aduonum yenu no ekwan mo fa so age wo man no ahia wodo ebo so se ye hwa Rwanda ani eye Congo won bo fipam enti se wo mo hom no so sa na no mo ba wura Congo na akwafa asam ede aba aye Kinshasa na ebo subuoi ache se Rwanda ntumi nka se wonim de ekoso wo Congo no ho no mo hu ne se wono na taachire we nam so Kigali nsusu ato so de akire se wo munim de ekoso no ho hwe amanse kubata abo wram ama wo so kire de so bo ne bo Rwanda sa de ekoso na etan entintin hwani mu yi ane hwehwemudie mapa esafata enimani mu ya wono mo yo enti ba bi wo ya ba koduro ane said the International Criminal Court be yasam na no enam nkrata Congo dia bedan wo mo no eno na benam so ma mpanimfo hu ba bi potin a ewo so wogina wo sa kwa adu ane nsam hodo a ekoso ni madofo ye gina so e de awiadu mienu KASIEBO manya ma no ne de na si adwumafo bi adama eno onum so yasne mu se ye nsom nwuman ne Isaac Paint Enterprise Sebra na so ye na beji paint papa paint mu akuku dam beji bi fa kwatu fie de ho sene ene ba election ko so e wokumawu nti yesiesie kuro no saa ena bibi esifia na masiesie fie no bibi transekura ma bibi ensi ansam semu ye nwumako ankorankoro paint papa ya wuti kitua bi ya wo fra eye bebre utimi de ye adwuma na se u painti edan no so a eye afebo osu abrobo nsuo beto ewia bebo sene etie no a ena etie ye we nyina no Isaac Painti ena kwakofa ede aba enu nti baby bia da wo se wuto painti no akwa gi bi safe na otu fie no akwa gi ho akwankyere kontraje ahodo okwa beba ho akwankyere crofrom wona kira kwan de crofrom na behu wom tips dan na mo ena afa de champions controller house one kafam ena boso na wa Fred Dr. Azeman 0243975756 Abi National Savings and Loans so the ekosika kremu na sika semmo adwadie mu ntutuye nyina no yakọ ho akwaje anunti for wani kire ho Kumasi adumaje kumbio de ne hwe ni mu na frɛ 0270010026 Prestige Electronics ne yakọ ho ne akwaje home appliances papa de ati apo ye mfa ho si ebedum kanea na se be de dai ebo adwuma se ne se ne fata wo kwa akoto biere ne ye kire ne mani bi e de aka ho eyasam de ho nko a ene bia ne papa wo ne yesan so ekye ade enunti kotobi niema 1 year warranty emfanto nioma ne so ho te chema de bebe siesie e de ama ye de bekuka makwa koja wa bra odi Kumasi ha ye kire kwan de ye wo Abrepo junction ship mu Kumasi ha ena tonso agogonso ye ne adansi rubber de din hwede mu o 0553 319455 penifo ye beje so Twins Power Center for 2 mini ye adwuma osunsuma wade ye show boy ye ndi so akwantu mu dadwene eye yade wa hodo a yeto ma nipa bi a ese wo motete wo no mabrabo
ni nyina wo kwa Abrepɔ highway Sibroni Kromu a Twins Powers be ma fa ahudie no ogye oye adwuma juada no pa no nsi opo anwumre no nsia ebna da no pa no nsia no opo awiadumienu efia da no pa no nsia no opo anwumre no nsia memene da no pa no nsia no opo awiadumienu ane ne mo nkomo 0248 699898 0248 699898 Lufa tablet ne suspension malaria adro be kan for e de amount so nanim wo fam e ba sa na tontom no paya na e pai misro pedro fa ba ho ban abusuamu nyina da mo chefa wadre mu afei ene nwema hyada enhyada nko yie wo ni pedro no mu wanu ma to aduane so ma wuntimi ni awona fiase e tisi wo so misro ko hwe mogam ehwe ko ba sa malaria mo wadi bi na wo mu a na wakodwa so bi etodro bi akwase wo Lufa tablet ne penifo de suspension e mo frade na akwakwaje wo de do sopo na de wani akyerem e okay wa kan imrem castle ye no ndi nhwe ne mo frɛ 0541268721 say installation is service and fire air conditioners conduit pipe laying refrigerators and washing machines ho a entwa wani nhwe ba bia no mi akwaya wo ekwa ma ekwa na no ankoso nsuo bi ani yenko Kumasi Abrepɔ County Hospital Kumasi Girls Senior High School nhwe ni mo fra 0501 809085 and at 0246 480617 yabajo so other for na me kan for Magashi Spiritual and Herbal Clinic e de amakɔhɔ de kwadwo ayare sa se sunsum yade na etete wo na se honomani yade ni nyina da de kwa ayare sa de fa hodie ebe ye odia doctor se wo de hahamani nubna ya adoma komade ache no e na ebo adwuma yie enu nti wona ekɔ nyina no wodum edi adanse wo so kɔe na kwadwo ayare sa ne ebie fe sunsum nsam so no sunsum awade ye etete wo da no obi no ba beda sunsum mu duabɔ se akɔ wo fie mu ntimi entu ni wo ha bie de yesunsum de na wo de akwakoda doctor no aso no preko pe na kire kwan e wo so be macro kane police aso no ne di nhwenim kaswanso prison junction wo be prison canteen wo ye adwuma free joda ekosime minute da Fred Dr. Samuel Amagashi e wo 0547 044307 Alhaji Sidibe or see the glaucoma, the cataract and the trachoma doctor no minia Alhaji yanwawade Alhaji Sidibe wo yen sentrene enu nti fo wani yade ni nyina kwada Alhaji na wono nkwa na betumi asama wo eba ne se wo pese wutu kwan hunhuma wade hunhum mreyo emu yade a yatoto sikahye etete wa ye nyina ye mu anane nkwa Alhaji Sidibe nchen ewo fiso na monzongo wose ni yade ndifrafi kosimfie du wo de fa ne mfikire ba husampa 2 million hoden ewo nyame nsem na de wo penso na odema no wapan bia ma Alhaji a wo de send yade ose fra 0240 994362 0240 994362 abajo so order for cooperative insurance na kwayo insurance se be ye beboa wasitine me sense ato rencham de ewo hodomo ade achi ade san ye kwa ye be empo wanko ba bi esan betimi ato enu nti bomodena so betu ho na ma ono yensi achi ba bi owachi esanse ene ye mfie ni entu inipa so fuani eto cooperative insurance so esanse wodom nko a ena wodom aye asorobo anu wo mo ena makoto kro de enka so de biarada third party insurance ye bi waso sanso na comprehensive ena commercial property insurance wo betimi aye bi eno no ye nwumakuo nsore sanso nso ena schools ahodo hostels no waye bi ewo ho se bia bibi ne betimi agina mu atwitwade age wo car no anampo no ufie na wasi wo ma no nyapade bia da ade bia phone kura no insurance wo ho na obi wi a etimi aboa apefoforo e de amawo enti baby bia da wo no abomode anhwe on akira kwa sense main office ne de so me ha ya Matthias Junction bonse wo mu ye ne wodom ene wo so wo penchiremu afre 0244 378896 Skin City Laboratorium se bra na ba hwa skin no already na wonyi na nso obai ene wo already na aye trotro popra se apra hono no free ho na eba the creams ahodo a wo so obi wo be ko maxima oben eye affordable housing wo main gate ni hwe ni mu fra 0248 93 6297 obejo so na ye ko mame edusan ahwe ye wo se edusan heba product madanse ni ekohoye ne kwadi adanse sanse edusan heba mi hwe odwa so edusan heba capsules eka ho ebie eno etu koko usisi yade waposo ye wo ya watenka ateko ba obu nsa wu twadwe ba se hadwene ye pa ununum no ebie beboa yi ni nyina afiri hodom ede amaw edusan malo heb no ebe se twide yade no afiri ni pedue no mo na edusan heba ointment honam ya nanse etaje cheche wo
wakoto untimi nsode ne wakɔ adwuma ba na fe ukoda de beche kra na to ayem hyehyem so unyo intimate bi disaster ho ade chia na redie no asisi na posho na wo sode akɔ adwuma so ba bi etondro bi a wo kɔ awonsa beka bi wo pedodo na do ani akyeremo ewe dusa heba center ye no wo so me macro go filling station hold my offer 050 0110115 ebejo so Entrance University College of Health and Science yankronkre sukua ebibre mu atoye mu ha edi titima na edi akotene etimi ka se woni kwa me nkroma suapo na ko ho abom a doctor of pharmacy won mu ye bia degree menia wo akwanya no opepa ne se wo kobia 2022-2023 admission gusu a ekoso wo fa asuafo eno nti bibia ne mpensempense mu ni nkyeremu a over 0509 086631 and 0509 086651 obajo so afei mu adwen kyira be kan yensa and I did TWUMASI. Yeah, TWUMASI ni AFIA every Christ ho ni die fufu and abrayed. And I was say enkunimudie chencherenche ya NPP amnyoko na kwakodi no okumewu no. One next target Ascent North. Why kiss me Ebenezer the Fisher Bakwa no say NPP. Na wonu nyina wokumewu to vote. Empanimfo ni nyina tuatua sika emmanuane emma bia. Wade be influence ni padasani weda di pefe se enkunimdie no NDC adi wonu ma anya de wenu ye ni bi enso hwe bia no onmu gina mo ene yopiao na adedua ni de free anwe futu ena wose Ghana foi abato ye koso ewokumawu no ye nyina ye beka di ho adanse se ewia asomdwe ni nkunimdie mo eno nti abasobebi ohodoma ye mfa mo bambo adwumakuo no ena fei abato adwumakuo no esanso mo bo adwuma ye papa ena ma ba election eye asomdwe esanse ye nyina ye nim empepi no ano ebisi a ye hu ne ekoso eye na hadwune ye pa nanso enra de ya antikitame ana jami bia ye nkunimdie kase ma Ghana foi nyina Sitting kwansem enkomo monyamfo anim ya ono edi nkunim e wabatuo yi ama Florence akisme de Fisher Bakwa no se Ghana panie ya titisika so ampa nanso kwame de ye pa se China fo na ebebo wura ye mineral resources ma be fa ha no enam ka ye de wo munti wo bisasa mampani na be de che Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wo fa hene wo se papa ne ye nim guase pa de magana wa ho hwe Ghana ye po bi o wani so ade hunu ni mu de Sasama mpedi da John Dramani Mahama na wonim said ye tie bia akora beba na ensa for hini construction bra no wade ne dia brayen was say some bebuadu wade no 8 ye live bedma Alhaji Koko side hodom say and was say the okona bawiye the battle has ended for Ghana esan say the wonyina ne natural resources and say and the yenhwe esan say ya kanifo enim kon befa so medu ni ye enti no da bia ne nam krofo man so ni asradia say ye bakura na krofo adwane and say ya hwe ni ya de wo ye babeje free yensemi wasi ahadwune ye Ghana panimfo monso de samada why a teacher kwa Jody Feta pengina susu ana osikumawu fo edam asesa modwene mo mada agye ene won mabrabo no osuku ho na moto abane kasie mode ma NPP waso de mo hoahoa no kekamabo adwuma pa 2024 nche enne manyina baye famfa nche kasie waso de ma Ashanti regional minister onimonyam for Simon Osemensa na way fantastic Wilberforce was a special birthday enkoma akwa Annabelle or was a asanwene so was a radento ne kwam no nya ne kase no ma ne champagne cake was a anadwi wo mo party e wo baby na AKYEA mo aboate na abudi flable kuma central AK Dr. Bawumia is coming was a NPP anwi e wo kumawu whether the pefe said yetie bia no asante mantem gusua NPP World Bank enti won ba kwaso akura wo mumudie mu ye pa emfa ni nkontompo ne no kura NDC ebefa kwanya we hu akeka womontewe no mu hu hwe wobo NS abaso ewa na montu a wotu ye ne mu nkonimdie na Kwame Opasco nsanwom AK Ken 2024 and was say na se ne tin kwansa makumawu anopa wiei NS wabo adwuma pa no kwa bibi da di pefe breaking 80 no wonum be breaki o si wodi monyafo Kennedy ohene e Japan ye ni da so anu na ye nim so de ye bekọ akwasi asiese chan na master plan na junior the frequent tampo BMW no
and watch us say any power Kumawu much the we are sampa NPP no biom was say na Asian Chiankwa chairman Stephen and Tim any NPP mpanifo nyina na obon monyam for Ernest enim yaw nabaso BB the Africa so American town AKYEA hawanie was a fantastic news ejina so style BAB or say NDC wo mapa wa biom and na Asia Kasienkwa maame Mevisa wa kumsen ani won monyam for Mavis Justina Marigold Asan and after monyam for MC Anita Love Obo Emisa ochia wonu mawie pa arofo ya gina wonu munchia no womun semi so e de awie dumienu KASIEBO nyina asi ha nyame nso wonu akasese fidie ne doso nanso AGYENKWA FM na wutie ye ni sopa erade onka ho ya de na asema kojo safo Mike Kantanka wokru chensam no na wode ma ye na naboafo etese eye nana amma papa bi AKYEA wasakra be fa Facebook no a wote so a woye so adwuma saa so na crop ya santewa wono ebo eye atudom mu odin enam so ema madwenkyere no eno nso so ye de nyina ba ye Rashidi Akini the writer enso di Facebook no mantoto ye nyina akọ kama ene DJ Castro so okoba ene wabo adwumason asomfo ne ye me the finance minister AFIA AKYEA BRODUA AKA Midibe wom mini aba nana amaboachewa adofo ye gina we so